Me mamo akwaba edeba attention TV so when me say see betena say dia na ensempa a etwego ene ye de eba abesum e wo attention TV so when ya ba ma me da ko ama gimedwa na masanso aba mo fie mu eya na nkrofo bebre e ka se wo ye adwuma wo ye wo ba ana sempo bema wo ye adwuma eni hu kwan ese wo de adwuma a wo ye ne ede for awaresem say bia oba wo ye wadwuma bi na ope manager ana se opani bia ma na di wani mo wadwuma sem ho no eni hu kwan se o ma wukunu eba be ye se adwuma no ede ma ede kire se esono aware e na esono adwuma ye sa wo de sa nema mienu ebomu a ya na empempi no emfa asomdwe emma ebi wo hono ma na aware ni mu no edwuma menteme ho asen kitinkitin bi nti na de ebufuo ene emunamu na ne nema kitinkitin bi a moa ma aware enkwa animu no etimi de kowura aware mu ananso obi wo hono ma na akoye se aware nti na nema ekobone ewadwuma ni mu kra na ontimi enka ede kire se eye ni kunu anase ne yere afei ebewie eche no na adwuma no aye basa eno na eye sisi chum oba oso no a wo ye nwumtuni gospel musician wo ka se wo no de na dwuma wo ye se enwumtuni no wo mane kunu na manage no e de kire se eso no aware na eso no adwuma ni kunu ewo na adwuma ene wo no so eye na adwuma entimi nkoba se obeka se ni kunu emeye ni manager abra ni kunu wo na adwuma ye ne no waje na adwuma no ho no odidi nachi wobefa ha wobekọ ha wobeye se ni nema bia wo ye wo se manager ene hwe etoto ema enema ekoyie no na ewo se ni kunu ja na adwuma na wo hwe eye ma no afei no odidi nachi kwa ha ba ha di no obedi nachi na nye problem ema no ese se esono awawe na esono adwuma nti ochine bi enkoba ne se enam adwuma so ebia na moto ato adwene na wono no na adwene ye ni se ya eneye ebia na bema no so adwene ne se ye ni se ya eneye na afei akofa mentime ho ase ana se ono oba no sisi twum ne ye bibi na ensem fata ebia na akoba ne se woye eye wo ba ne kunu ene manage ne nti no na afei ne kunu wontime nkoka na akoma na adwuma sam aye basa ana mpo se enam adwuma no adwento ato aho nti no na akofa mentime ho ase bi ede aba aware ni mu eno nti wono de wompene womma kwan kra wompene ese ni kunu ebe ni manager ede kire se wo hwe gospel musicians ahodo bi a beat se eye Christian Love obobo din na wodoso wo hwe Philippa Befi ene won a wokeka ka ho a wonom no won kununum ene manage wonom enso no eden ene kosiye ye hwe won lifestyle anase won dwumadi a wodie no se wo ye musicians senior edwuma no business no esi kofa no a ekoba ne se won kununum na manage wonom no enema bebre ekototo osin enema bebre ankoyie eno nti en wo no wo ka se eni hu kwan ese enka ewo se gospel musician anase wo ye edwuma yeni a wo be ka se wukunu na manage anase wo yere na manage evise bibi ekobone a wontimi nka eno nti hu hia se ubefa wo bi foforo no obehwe adwuma no so wo saa kwan no so senya be ya se nyema echiachi a ubetimi agina wona so na waka ama enema nyina atotototo yi eno nti wo ka akire amansan ese se wo ye adwuma bi nyese ebi a wo ye musician enko a na se gospel musician kwa ho asem ena wo ka se wo ye adwuma bi a e wo se ye hye ne so ne ehu ne se eso na waresem ena eso adwuma sem se wo hwe na se ebi a mwaware enso no mobetimi aboa mo ewa adwuma mu na enema bekoso yie dia eno de nka asem bia eni hu nanso mpempi no aya na ekoba ne se eye den esese nyama enko yie a obaako etimi etene ema etimi gina no eden pa ye no nti eno no de wo ka se enya ade a wo be ma ne kunu amanage ne na enye se bia adwenbone anase kwanbone so ena wo de ka ne sa ne mum se be ye na ne kunu adwuma a wo ye ne betimi gina brane no ono so wo ba se ne nyakopon ka se wo ye ne kunu se so boafo no ono so adwuma a wo ye no ebetimi agina brane no obetimi ede agina ne kunu achi aso ne mu di aboa na ma ne menyina akoso totin afi yenua be ma bi a oye adwuma e o Kesben FM a ewo Kumase wa ba bonten de nsem bi aba beto ho ne nsem a wo kan nyina ene se aya na mpenifo ka asem bi se akom ete kwa na ato entwa ho an se bi wo konfuo bi ani abre wo kom gidigidi na prekope akom ne ti se ten pe wontimi nka sa atepre pe na nipa nim no na che se wate agina nchen no ono no wo seni da bi wo so wo hyeda de adwen toto ho
ho no otime wine no ho a e woni panim ti se de akom no guso kwaso no so no no ankasa ne video mu de wonim se akom no atekọ enti akom wo hoi etekọ a na ato entwa ho na nasem ya wokan nyina de gina se eye opambo nations prophets opambo nasem no wokan wasi say no opambo nensem a wokan nyina no ai say nensem asa na ato comedy ato comedy enti na hu behia ese se obehwe ne kasa ne nnyama woyeyie efu se nyame asem no enye no ne ye de trend wo social media nyankopon no na asem na kasa trend dada enti nye no na wo ba be fa ho de yi comedy na wanya followers anase viewers o social media enu enti na wozo opambo tana se no hwe ne nyama bi a woyeyie no ohunu se nyame asem no bible no esopa ye no nyame asem no so de dos wo mu enti me nsasa no akoba ne se bi a nyame asem no na asa anane num asem asa na afei wo ba be yi nkonya concert anasa agoro bi kura e wo social media so de a kire bo manfo enu enti won mo ne ho modern ese wo begina na naso brane pa wi se enye sei na wonim wo pambo no pambo yo bi a otigina ese wo kanyame asam de a kirewa wo kan de kirewa kire mu e ma wo mfato ho ene se de bible ne kan no wo se se sebe yese kwase a asam no kro wo ye nto sebe ono obeka ne pepepe se de etie na wo so wani ada wo ho so na afi eba ne sen ena enei no opambo ebeba begina social media so ana se obeba begina mframa mu na afi wo beka nsem bia enkoba ne se eye nyame asem a ebe hye nipa nkran ebe hye nipa den ebe tutu nipa namon edi esisi ye nemum na akwakoye comedy ana se agrodie bi eno nti wonhwe so obegina ne na so na afi wama ne ni ada ho se bia ne re ena eye fi ne ho a wo kai no ama na hu se wo chia enu ntie wo so ogina ne na so ye pa bi se nipadom nipadodo na na etie no wakoye dodo eja enu ntie so wo de nyame asem no ejija ana se wo pai efa nchen ofum ne kwan sa na ebekwa ko hadwin bebre won ma wodi nachi eden ene wo benya se nyame asem eye okra no aduane na chese won ma wodi nachi nyina na ekom ene ekwa akode won no ekra enu nti wonhwe no ontoto nyama ye no nyina ne nanso na fe nyame asem no wode ba won fa mmara na oja enta to na emeye nadwuma said ya bible no ekire ne pepepe ensemi eye ziga a owo Kesben FM ewukumase ena wode aba betudwa ena afi munua ba ma me da kwa me so ma be resa ne wese ede asom ewo Attention TV so na me kai wo se wo me ka Attention TV ebusu ekuo ne ho a akwanya wo so ba be kan ho na no gise wa subscribe ansa wa be kan ebusu ekuo ni se ne be ya de be koso ha bia no wonsa ebetimi akabe no hu de ekoso ewo oman pumpuni Ghana mu afei uwo dwumedi ebi na pese ebo hu de roma wa akwanya wo ho numbers enegu screen so no femu bia na friend afra ye beje wo so ofel so ne eni wedi dwuma kama na wo so ubotomu ajede amawo medam ase emamumo ene hwe ye besen hia